Eja. Ghana. Medofo Eja. Okatakyie Afrifa ene Kwaku Manu. Mugamu fati high street ne so. Okatakyie, aminka asem nchiro. Asa u bodondo ma wawasa. Me ye ntrete me. Okatakyie se wo ya homaso a. Wonya homaso nsi obi a o. Na ye tete ye frifie ntira. Ye tete ye frifie ntira. Tina hu ye sa no. Entesi koko obi anu. Wo se wuntimi nkyere me hwe me catch your plane. Woni hwea obetimi akyere me. Se ye jame no mienu a. Se Ghana fo se wo mu gya ye mienu ye pe. Se obi a nkyere na adwene nkyere nyonko a. Okatakyie, wonye be man sen me. Baby am free ban. Sab threat me threat o. Ebia me bo, ebia me hey. Ah Jesus Christ. What do ho ba me challenge me to challenge the man. Okatakyie me to challenge the man. So one o de ma member we kura asem ye di asem nanim me ba. O ma ansansa ene obi warning ha. Asa wuchi hu di too much you. Asa you have too confidence. Ono wa ansansa me din di Kwaku Manu. Untimi threat me. Me untimi threat me. Me ba. Okay. Medical checking. Okay. I will give you the benefit of the doubt. Say why okay. Imagine sir. Okay. I say, my men quiet too. Me who am friend na now mo ya me mobo. Okatakyie wanye ohene o. Okatakyie Afrifa wanye ohene. Ofun pakase enkyere se wonim nyansa ana wo ye ohene. Ti nkomai na me kasa kire badwemba. Okatakyie badwemba asem ni bi na maka kire otisi ano. Sa ofun pakase enkyere se wo ye hene ana wo ye nyansafo. Tie me. Na o ma mu so wo ye wura anim no nka ho. Nka ho. Wa hene ekura anim. Oma mu san wo esuan kire ye wura mpo. Oma mu san kire ye wura mpo. Ye nya ho ba so te se de wo ye. Se wo koma mpo hene ayie. Na wo di handkerchief wo se wo hwa aye saa ayi oh no you know omo ayi no mo hwene no. Batakale ayi no. Na aka kam yenu abom se. Wa kam yenu na ade ahye oti. Wa pa obi no de asan na de wo pa obi ama na de tini asiu so obeye. Na wa kunkuntan. Young guy but wo ya homaso. But from ne kwadi a wo ye Ghana ni na wo hia Afrifa fene nkwasiafo hene. Edin a obi amfa mfre ne ye nkwasiafo hene ana agimifo hene. Ahene ne wodi nyina ne din aye agimifo hene ana nkwasiafo hene. Say din we mienu ne ebe ma Okatakyie from eneko. Say nkwasiafo hene ana agimifo hene Okatakyie. Udin amede ma lanche ma 2025 ni. Nkwasiafo hene na say agimifo hene. Na say wo de nya ahene papa bia enye fia konwa. Aye nkwanche akonya na ye de ama wo. Etu de enye wonwa. Ade a wo kopa acha osra ya ye de ama wo de enye wonwa. Oni je ho na wo kopa acha wo. Brakoku na boko de. Eja. Okatakyie. Bemena bonfa de she kronkron pa. Papa na asesen. Ye rade politics. Me da for me fa nkwa akiri. Me no ka say de e wo high street ni so. Okatakyie Afrifa ene Kwaku Manu. Eja dem say ta. Ensema Okatakyie eka ene ensema Kwaku Manu ka no. Me da for sempanimfo amamu ntem entwitwa nyoma bi so a. Ebe yawo. Ebe jabruta. Na omo ensem na trend no dofo manyanto wase ready the diplomatic condition of omo mienu nyina afa. Empanifo se sasemba eya na nyina aso no ye miensa your side my side and then the truth. Na omo mienu kasem no mahu ade ba ko bia eye very important. Enu nti anamatena se. Obaje di se Kwaku Manu eni Okatakyie Afrifa asemba ko pe no moka. I'm telling you for a fact. Utie Kwaku Manu ensema oka nyina. Se be ya Ghana be fa ntoma pa afra. Na sabi memene wa ye normal person asabi ye te Ghana no. Ye benya ahoto, ye benya hospital papa like yasumba jo yankasa se
yɛtie krom na natural resources so Nyankopɔn edi adom ye no, we are enjoying it. Kokumanu enu masem nyina ni. At the same time, Mesa ready Okatakyie Afrifa so amedofo ono so ensem na oka nyina ne say as an average Ghanaian no, I was say unya a quality standard of living. Enunti sabi Okatakyie Afrifa kasa nyina nso ne say Oma ye di tumi ama mu no. E wo so mo hwe no mo ye omadwuma se be ya Ghana be fa ne ntoma paifra na average Ghanaian asuma dwono na we live in a life. Kwaku pese Ghana fa ne ntoma paifra ana Okatakyie so pese Ghana fa ne ntoma paifra. Na afa de edi ebie. Politics on. Kwaku, ebe ya muncha so. Okatakyie, bemena, ebe ya muncha so. Mo kofa. Ensem na mo ka no, be wiase na kwa ensem bebre. Medafo, adwuma ba kwa den kese pa o Ghana amanfo afa ne say a no lie job a che say asa wotena ma na atu no, eye kasa ho adwuma. One of the most dangerous jobs are now aba wiase. Because of social media and cameras ne and your man asabi abafu ninti no amanfo afa ne se kasa ho adwuma ya ade a emre medafo me ka no crack say o pa adwuma ba kwa den a esaye very dangerous a eye sabi yen a ye kasa ho adwuma kasa ya ade a time a wo ka no any energy a wo de kasa no asam ni mpie free mumra emra social media no ebekwa akohia obi a ono nso no owo different mood ma wan hwe ya the narrative na wo de ba abonte no onte ase kasa ebetima ma wo na ma woni na wo so obi di bibi shoot trim pum na watofo mo nkasa bia because adan a obekasa wo kan ase mitia obi anase medafo kasa ho adwuma ana kasa ho adwuma kro na nso no ebie apono esa yenhira ade bia ne fama bi yenhira no ne fama bi ye nome sana nyame ye wiase ye ni bibia ye 100% bibi sa bia o wiase bibia no ye free be the balancing factor medafo no krepa ewo entokonim na me ka kire no omumienu nyina fight se Ghana ebedi yie omumienu nyina fight se sabi empanifo na edi tumi ahye omunsa no omubaye the needful na average Ghanaian enya good standard of living. Omumienu ntokwa no nyina na se no meka no kra kire. Omumienu entokwa no na se no na emom kasa ya ade a eho ahomete. Asem kro na wan hwe ya ubie wa no ka ubenya asem kro na e bia timing abeka asem no emma nipa bebre ente wase asem kro na e bia baby akwa gina ka asem no emma asem ni nya impact. Enunti enidiem Kwaku oni nana Okatakyie Afrifa ebeya baby amakasa akodru no enough is enough. But for se kasa do we and from so empemuda ye kasa ho adwuma da bia beti obi na so e very normal e kam ye se omumienu no obi a cheche na adwuna kire ne yonko I think se mumie mfansi wa because etraha baby a ekono wan hwe a entwa yi se tra baby a aduru ya wan hwe e be ko baby fufuro bi a ekwa akoye nsem bebre and the question is se Ghana yi edie nti a maka bia eye se Ghana yi edie nti ana sabi mumienu nyina mo kasa maka bia eye irrespective of sabi party a obia belong no eye Ghana da chintra se MPP ba se be ya Ghana be fa ne ntoma paifra NDC ba abekronsa enidiem odo is very important. Any pankwa ehia ese political parties no sabi Okatakyie oye adwuma sabi Kwaku Manu so oye adwuma omu nyina entertaining e wo high street ni so omu nyina epushi ye mpanimfo no omu bo mu tuja e mo ye enioma a wo so mu ye eye normal ye damase e wo sabi
ɛkwan a mafa so a mo use mo platforms ɛde push the narrative a sɛbi Ghana bɛfa ne ntoma pɛfra but mama ne ntra baabi a aduru no because baabi ɛkeka kɔ no ɛnyɛ we need both of you mpanyinfo mpo sɛ prayer uyi baako ebu okambuma wahu yehia mo mienu yehia sɛ mo mienu nyina no mo bɛgyina high street ne so na da bia mateam agu mu so ma yɛ nhwehwɛmu ama yɛhu sɛ da bi enoma bi nkoye wahu mo yɛ mbɔ mpanyinfo no gya yehia mo ɛno nti ɛbɛyɛ a sɛbi mpanyinfo no a mo kasa ɛbɛyɛ yie no mo mfrɛ afanu ne mienu na mo fo mo ntena se ewiase mpanyinfo sɛ asɛm bia no a aba ɛde sekan na atwitwa da asɛm bia aba asɛm kro na ɛde solve ɛno nti mpanyinfo no a sɛbi mo ka bi ɛbɛyɛ yie no mo mfo mo mienu ntena se na sɛ wo akwantuom na wopɛ sɛ wo send sika ɛba Ghana na wopɛ money transfer company papa sɛbi omo exchange rate ɛwɔ soro kɛse a ɛyɛ lemfi sɛde yɛn nyina nim no na dollar ne pound ne sika no asɛe ba na ɛba fam but lemfi money transfer ne deɛ omo exchange rate no ɛyɛ number 1 na anigye sɛm ɛwɔ mu kra ne sɛ wo download gu o phone so na o register wie o your first transaction a na o use the promo code anaasɛ referral code Bonah BONAH o send your first $100 anaasɛ first $100 Canadian dollars a or $20 anaasɛ $20 Canadian dollars back o send €50 a or 15 euros cash back o send £50 a or £10 cash back therefore what you then download the lemfi never egu o phone so na start enjoy biemu so sɛ wo America na o pese o ship America cry free America eba Ghana bibia pese o di free America eba Ghana therefore edin no eba akopɛ Box Oak Logistics o frɛ Box Oak akachom sɛ enam the BonahShow so ɛna wote o monka o mo so o mecho 10% discount ana o free abrochire akɔ Ghana na odru Ghana be Kumasi odru Kumasi obɛpɛ baabi ada ama asoma dwoa Mr. Frɛ Pcash Properties ni fie ne ho CCTV cameras medofo ura fie ni interior ana sɛ wo Ghana so na udi animu Mr. Frɛ Pcash Properties o frɛ Pcash nso aka chen sɛ enam the BonahShow so ɛna wote omonka omonso no imprempre no mecho 10% discount. Thanks a million for being part of today's episode of The BonahShow. Don't forget to subscribe and be part of this bigger family. I'm out.